is a free drink, you know. Ewa joma so ewiana bonti misro ya no wanya bi wate na wo de agu minimum etimi bua ma hoɔden ne ba chapo e ma pomuden so ya o chefa na ewa mango flavor ne nko a wo ho e na yesa wo mixed fruits no so e wo ho ne nyina ne se enuaba de aba foforo na ye fan to wo ma ne sese ye ne bi no emuno kama na echinchim ni nso no e de aguti mo kama ne yakata so we say no mesro food and drugs authority for agia to efrabochi memoton e na eba ye no ku ama wo ba no na 5G mizan so ebo ni chidom mesro gwara na wo menu ti wa ya na okotwa biansa no didi no mesro ya no agya no wage 5G mizan ne bi ebetimi aboa wo bedidi abore de ma say dem sanso ne ye ka kira wo say jensen ahodo ye sumagum great ni bi wom grapes ni grapefruit ni nyina bi ahye ne ma eno ntine mesro ahoden mapa ene apomoden wono 5G mezano na eboa wa hoden mu no watoba ha no na esa epia wo de ababie manager Daniel ewa 21st clinic ehwe overseas won sabeka bi de free no Hobican supermarket sister sewa ewo abawa post office no ehwe ni mu ho anase ho anu wo what do I need to Mama Esther so Atcom Royal Ventures, Water Baptist University, Yan Web Wakwana, when Sabeka PNC Ventures, Ewan Mania Taxi Station up City Wall, Charity Hospital Junction, Nasachi Enterprise, Awasa for Binchi, one VIP car park, you know, and a D and Shenimu, Quality Company Limited, Ewa Poema Temple Ponko Fodriemu, and a KF Kunju Enterprise, one also saw a Wayanka Sayabro saying, now what's that a shuffling station na abro sign na a taxi station no edi hwe ni mu na ho e na maame wone na busuafo no nyina wa wonom so HBA esa ni nom hotel no edi enhwe ni mu na busua yi ya na sadwumadie bi a wudie se ye bedin to awade chie de ye party ni nyina no mizo free drink ni 5G meza ye kan fo de ama frema ba bia wo bia no se wo ye stop so obaji bi guma na se wo ye bia ba na se bibisa no mesro ye betimi abo de bia bro 0246 270 221 0246 270 221 and 0458 106 346 and 0243 329 414 Obetimi asafre 0263 185 869 eye mizo free drink and a 5G meza na ene enuane bone ya bedwa man so enuane bone ya chasane na nenamo ye didi bi ene ubekwa akotu ankasa abayere kora wafuo no esanse nuo ye de abone ntine wudi no na edifi ene eye ya de ahodo na ebrewo na no ena 21st clinic the sciatica expert almost ye nkan cho say yade bi e ha wo no Fabra here overseas Alpha Radio ncha okumase ha na wontimi entu ase emfama what they na kwaye typhoid and na se bi kra wo ho nsem e na kwaye wo dadwene hypertension and yade nkeka ya hodo ni nyina no ebusua yetu na se ho e de se bancha yetu ase ma ne baketo bi krampo nkam na ne nyina mu no sciatica yade no e na ya gimu abaso bode e ne ya word de e dan kakra ka esi wo krampo na ya ma abusese yi chiche ne nyina ne se wusisi free wase wona ba wona mromu ebesi eye wo 19 ho no wanantu ekosi wa 19 ho no eya 19 ne ho no twetwon eto da bia wanhwe ye krampo na etwa wo hwe yebeka se wo ye twafo eto da bia na ache wo tene wo na mu entene wanhwe ye betimi de wagugu ho anase betimi abubu e de wagugu ho abaye bafan no te no ye ka cho se Braton First Clinic na ye ntu sa yade na se sciatica expert for e na eto nsade afre wo laboratory test and scan service ahodo nyina no ye bi e wo ho sanso na massage papa bi ye tu ayaresa anase ma yaresa no so no ye bi e wo ho eno achi no ye wo mashi kama kukudam ye di frabrocha ba wo yade bi e ha wo no ye de wo hwe brekope ene aduru a eche se ye mfama na entu yade na se 15 branches ne Kumasi ehwe overseas Alpha Radio nchewo sanso na Obuasi Council Quarters Call Junction enkran ye wo domi market sunyane your regional hospital first gate in hwe ni mu baby ATM no esie no afidie ni se ne hwe ni mu hwa na ye wo enkran surprise bia sorry da no be hu ye tachiman enso sunyane kwan so won sabe kan 0249311311 and 0540311311
Minister IBJ Chief Executive Producer to Huma yɛpɛsɛ yɛne yɛwura Jeffrey Osei ɛbɔ nkɔmɔ fi sɛ yɛnkyia yɛso entie asɛm ɛwɔ Sompa Nkomo dwumadie so ɛno nti minister ɛhwɛ apɛ bɛma no ɛde ama yɛ nanso no yɛka kyerɛ sɛ ni da so hɔ herbal clinic no yɛsɛ ɛyɛ ana watimi de wani akyerɛ mu na Dr. Elder Owusu Sebra wani yade ho haw ni nyina no ode aduro ka ne pressure na abegyina wani no so woto wani ehwe akyira enye ye wo ho hwe wo low vision na se glaucoma ne bi na ha wo te enso yade ya na ha ni papa eni no ye nipadua ka ne amesro de ha wo wo so se ya wisi na se wani no eso ye se wisi na se bibia no ye Dr. Elder Owusu Edida so herbal clinic wo se fo ni kyerɛ mu wo Kumasi Akwada so estate park wo ana se enkran Tabola Alaji Tabola Alaji Walako Junction na wontimi emwa entu yade asetade nso no port quarters wo ben Archbishop Porters girls wo na won sabe kan frɛ no wase yade bia no nso no wotu asese diabetes stroke no dwie ene de kika ho ni nyina no ema no 0459 901 234 0559 901 234 and 0596 198 884 Dr. Elder Owusu and that's so herbal clinic was a Brakwada so estate park na wontime ensa wo ya de ye be commercials school ye betimi akọ na sika promo no yentime enfama me yankotie we se bleba 5 enterprise empemprade koma Empetia abakonkawa ninina yedi sisi ye ho esibejam emi yani monyam dead Abishop 75 Enterprise dealers in all jewelries say necklace earrings bracelets anklets watches any space how do ninina Abishop jewelries yenim ne fretiti wedi somade ho jadada ai wono no odi do no etson ensomade wedding rings, engagement rings, dear pia. You want a set wo. And you want a bako. Abishop 75 jewelries. What's the woji awari? Who ye sooner? Who ye kojiemo? Adi pia. And ma pani pem. Wa unsi siri muti. The other best was the other bet to home. The other bet to sa. The other bet to nine. Ye jewelries dear. Ye Abish Kumase Yewom room plot 17. Adisha market chiwa. Abi Plaza. Edanke sinim. Ejuma phone animut. Ejwara kopem memenda anopa no nsia kopem anwumre no nsia Abishop webi mo amopa ne dodo mo atu ene baako nyina say ye jewelries dear eye Abishop 75 Enterprise Freyen 0598585219 na 0554304135 Abishop 75 Jewelry Abishop 75 Enterprise dealers in jewelries Abishop ye wonyame. Why keep hearing voices weeding asking. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko.
aba Sompa achedie 2023 Bible say nyame Sompa pa ne say obi ko wunyanka ene ewisia mob enu ti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 90.7 Enkransa Sompa 98.9 Sunyane yaka bom se bronyen yebema enwisia ene ekrafo edidi na yenko ayetini age se wo beboa yen enti se yesika fatu ahomatrofo iso 0598559802 meeting mu biem 0598559802 edie wo fieta 1 media na November bosome no ne de di kan na ye chro ekrafo ni din enti se wo nkransa na wo Ukraine kotro udin e wo Sompa Nkransa GCB edan mu ho a wo sunyane so a kotro udin e wo Sompa sunyane night market ho a na Kumase de ekrafo nyina ba be tro wo no din e wo so am ye ni no hotel de anu hye e ye busumi du ba ko no ne de di kan na dwumade anu akasa de bronya busumi ne de to so aduonu ba ko ne beboja trada na de amode tom ye no ye de ama ekrafo yi what you bibi wo 1 million because no one million what about akoko na de abomo no so eni anwane sadi si no so nyame nhira mo pa why ade pa na yesika na yentuma so a wobetimi de aba afenso se niema bi ense ye ti se mo eni anwan so a yebeji mo amu ye bi afie twem no emu adanse de mo amu nim Sompa achede 2023 abusuafo yamfa ye ho hyem na propose prempa oboadu ponko mu yenya kopon obeyiye wiye Sompa achede 2023 ekunafo eni enyanka ne so wo mu bedidi Sompa achede 2023 Bible say nyame Sompa pa ne say obi ko wunyanka ene ewisia mob enu ti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 90.7 Enkransa Sompa 98.9 Sunyane yaka bom se bronyen yebema enwisia ene ekrafo edidi na yenko ayetini age se wo beboa yen enti se yesika fatu ahomatrofo iso 0598559802 meeting mu biem 0598559802 edie wo fieta 1 media na November bosome no ne de di kan na ye chro ekrafo ni din enti se wo nkransa na wo Ukraine kotro udin e wo Sompa Nkransa GCB edan mu ho a wo sunyane so a kotro udin e wo Sompa sunyane night market ho a na Kumase de ekrafo nyina ba be tro wo no din e wo so am ye ni no hotel de anu hye e ye busumi du ba ko no ne de di kan na dwumade anu akasa de bronya bosome ne de to so aduonu ba ko ne beboja trada na de amode tom ye no ye de ama ekrafo yi what you bibi wo 1 million because no one million what about akoko na de abomo no so eni anwane sadi si no so nyame nhira mo pa why ade pa na yesika na yentuma so a wobetimi de aba afenso se niema bi ense ye ti se mo eni anwan so a yebeji mo amu ye bi afie twem no emu adanse de mo amu nim Sompa achede 2023 abusuafo yamfa ye ho hyem na propose prempa oboadu ponko mu yenya nkopon obeyiye wiye Sompa achede 2023 ekunafo eni enyanka ne so wo mu bedidi Yemwa nipa wabra watiasie enhwema men country nwan sansa na wayi sika so bebonsa ede ama abusuafo eno nti enatara 1 media Sompa chede ye de aba ye se ye cheche kunafo ni nyanka woni biefo enso ne amasebe ye afie wie ye bronya no won sabetimi akwa wano na kunafo so no enye bibi de akata wadaja so no nti ye se fa wode ne beka ye de ho ye se tikro we ne nkwa agina mienu so aya na emie nti no wode ne eba no na ayefua na ya akono ayefe ne de acheche ama enhrabo so no yakopon wasoso de agu ye so nti no de wo bia se ye aduane ayedie ana se entoma ye de ye ho wode no sika wadaroma na wode sita number we say so 0598 559802 0598 559802 edi ebeba eyetara 1 media mesro se wo ye na sese di na ma
men was one sign in Pushiansa. Fre, another son number we are crowd fra, and as some penny beer, winning the piano. Miss or the son number, crow ya bemount. Now what's me at the SS 0598 559802. Some pound cranza, ubeti me the watch no aqua JCB building no more, and as some person and sono, ye was Sunyan night market wo, Sanso and a Kumase Sompa, ye be in Rome Hotel, ye chaquano, e was swame, yibima. Na etimi aboa ama bibia ko yen hwese en sabeka yewura Jeffra o jepenesa wo ba oni minister BJ chief executive producer e de madwumedie ebo nkomo no ka sa wo ba wonya nruhanti yen frɛ no na yen hwe se ebetomu a yenina yetie Sompa Abusiamo fanche ye na homa ne kɔ nso nya de a offer na ansa na no minister IBG ene no ebo nkomo kakra nte no yenkɔ na yenkɔ tie ensem kakra onya ede ma ye wa bra na nkomo twetwe no ekɔ so no minister ye krado a yenkɔ na yenkɔ tie ene no mra ana yedwuma ne esitie Mr. Cho. Let me have a chat on that. battery You don't mean to say. Okay. but Obama, I can be down. Yeah, hello. Yeah, master. us Hello. papa my hi Yeah, mommy. me do for na pom ti saying Oh, what I don't man, I'm passing on say. pacho nyame adom oje penesa wo ba bibia asasi kwan ana Mr. Cho, I'm a kind. The cat was say maybe be many a branch and the castle, make us say the dear to me, I can take a member because not to point you. okay Nipana mention the star man, no, I'm mate anya hwe a wing about. asa wa bleje wa home kakra ye ana wodidi There be a frame and I didn't make a share. o de nya abotra ne nkasa sima kakra bi ne kowai Matemame. yo na ababa wa bi e friend no mama lee Linda wonim no Mr. Cho. e pa cho yo de Na oye meka no kyerɛ m sɛ na mene ne wɔ hɔ ana sɛ sɛ deɛ ni hɔ bio na na wo se nua na asesen daabi obi ne ne yere o ya ne ho ade mepa kyɛ daabi na obi ne yire ya nya ho ade a wo fra no yire ma ne yeyi Na wo sɛ pena no no. ɛba bɛ mu yi deɛ saa na mɛka e ba be mu amonya wo afo enti wo na wo mpena no na ne no e wo ye mepa kyɛ ane yo na e de na si wa akora ne ho wo se ne nhwɛ no 13 good years ni say 13 bad years yo baby akwada na ti anase wodampo no wani kosua we say enim san so na oyare no mo fra wo so akwatwa awisi eno ane sa wo bo podua na wo kɔ wo mfita na ebi kran so ne suku fees ba na de sika ba ne yesitua so a eno kran podua na ada ne bo achi bi ni wada roma asemi etesa na setesa so ade en na enam kwan so e ba ye nti a bema odo bema akɔko akɔda ba wiase wo se wonhwɛ no maame ɛfa baabi no ɛyɛ no korɛ ɛfa baabi nso nte saa bɛfa baabi no a ɛyɛ no korɛ ne yɛ sɛ mesika tie ma mede hwɛ no deɛ no korɛ ɛntaa nkɔhyewhyew sɛdeɛ wɔka ɛno deɛ a megye tom na sɛ wɔka sɛ ɔyare no wɔfrɛ me na memfii no ne saa nnema no deɛ ɛwɔ so deɛ nte saa sɛ mewɔ bi ne ɔbusa me deɛ mede bɛma no because sɛ ne menni adwuma bi a mɛyɛ nti ɔbusa me na deɛ wɔ me nsɛm biara ɛwɔ sɛ menda ne mfama no but wɔfrɛ me na mebi a manya ho ampeke anaa wɔfrɛ me na meka sɛ maa me ebi ni hɔ anaa mehwɛ sika bi a ne mekyɛ kaa mɛyɛ sɛ mahyɛdeɛ a na ɔno no abufuo kakra ba nti ɛtɔ da a ne deɛ yɛ de paa megye tom nsɛm bebree hɔ a ne deɛ yɛ de but nyɛ sɛ boapayɔ anaasɛ anidaa ho sɛ memfii no because wode abɔfra ba wiase na wɔfɔ mu ɔne nkɔ no na wonhwɛ no na ɛno deɛ mahyɛdeɛ wasɔre dako bi a waboa da pɛn daabi sɛ no deɛ nsi good Yes, everybody will be able to make what I could down. And then I want to be better more. Dear. enti wo wan tɔ obi bɛtɔ am wadi kasa me de ye nkasa ye de ye e wo ne e wo me nyina anye pɛ wai enti wo wan tɔ obi bɛtɔ am wadi wa anya bia na akwada no de bia no sika na wo de kɔ no hwɛ a ɛyɛ a wo sese a de bia no ka bɛma ne sɛn Me de coin, me catch a sa wo se ya wo ma ne akola ne sika ɛyɛ ɛyɛ a wo ma ne sɛn ɛno deɛ mentumi nhyɛ sɛ
baby will have mama 20 cedi na 30 cedi 20 cedi 30 cedi na me send me bida and dey be 200 cedi baby ha do kono na che and dey me ditu na akwada ti wiase a wono wote ne samado on kan che osef abema kwakwan ne bra wiase na wode amane amahu etutu kai bema akwada na de dem no fisa hwan na ehwe ne mawo no biye no dey che ni gina baby mi kan tro da ni yesa bibi bisa se ache se opesa hwan na ehwe akwada ne mawo na onyina wasa akwa yese be kwata na chi amana kwaje awale papa no akwada no ne papa ni o na wafria kente na oko nta cho no de ntesa ntesa bi ne ni volunteer na ebi ni wana akwada ne se opesa hwan na hwe no eno na me bisa wo no edi nkomo bi se me percent ka me fa no wo but ye credit na Sampa cho se sa me sa to me to ma fe me ba cho mo nyi ni fu bi e fra se si awai na ye fra wa wonti me fa fa che ye minister BJ esa fra ye wura no e de amaye na Sompa sika promo no e na ye ka cho se fa hu hwem wate ye se Sompa FM ye ba ye no ye pesa wo so botom ye de ye nkwan ni di nya Sompa de ya ketua ye nti ye hoto ya ble watia e ka me nya hyepe wa ba me do ka me da me ka me kwa ba na mato aso ye ra wote me nka me to nka ma me aha na mi bisa wo se na wodi akwada ba wiase able watia metia me na mehwe oba ne ma wo ana na me ndे ntesa enimu sa so eti akwada no ekwan ba so no ofedidie me hu ne se wo na ho no de eni mmemu se nka ona no mpu ne nka toma no awofo ede na ba no ina wase nhwe no de bete bi ne ho ntina ama we nyina ede aba oye de ba adwuma me pa cho se oye de adwuma aye na me ne man bi na eton paboa but say man wo tukwan ne wo ja na chinso ama na yere nso nyim ti da na yere ne penaja oba store ho ono so ama so ntimi ko kase BBC ana BBC enchire no ntima woni ho ma woni ho o ba wi ase no empaboa ton kwa na enyankopon edeka wo hyabra wo sebra beton ana ene ye ni enye sa ntimi masa anso waware say na me wa aka na mba kuma se me pa cho wawade me pa cho dabi o ampena me pa cho dabi o ngo ba bia biem me ne obi awo ba ko ewo akra enti ono hwa na hwe no me ma me no na ebo sa fa no so kakra ma sa wo ye ma ntoma mi ni o ana me boa enyi sa enye ne sa me mpene sa anso ye wo mu ne se na adwuma no wo no ono oba no betimi aka no kro na wo mu se me ya adwuma kakra wo me ho me wa aka na de na sa anya man si because abofa no me ma me na tete na ya wo ni nyina ma me na tete na sa anye wona no oduru mpempen so bi no enya wo ma me asem na ye ka wan kasa no be ma na wo wasi wo bo se obekwa akodi tonga na odi akwada ba wi ase no wono wo mu ho anka okwa wo ya na na wo so ma me na emehwe ne ma wo ante sa se ya adwuma na ma we aba na adwuma se ma se nyo bi na be hwe me ba na ma me na unim se uni adwuma ye wa wuwe wuntimi nhwe no kora nwa pese baba akọ ne nam ne baabi wasa akọ tutu asa akuma bo foforo de aka ho na mienu ni nyina na odo mo ba nso nya adwuma nya ye ada na wo mo ho na wo mpa adwuma bi nya ansa na watimi ato abrabo no so de nkwada ba wi ase ye mira na mi tiu akwada no odahe owo he fa sese owo ba no e ma be ho e wa he fa aguna jama ase okwa wa di sen ache be sen wono di ache min be ma ke kan sem ye ne ja sa otototo papa so no ache o ntimi nka na wo wote he fa sese ne ba jo se di mu kumase oti kumase ne ba jo mu kumase han kumase he fa mpacho no wa grek na aguna jama se no e wa he fa wo mampom kwan ne so ewo region bay kuma se ya Ashanti region na wo sa Ashanti region na wote ha se num na wo bate wote Ashanti region na bate Ashanti region na ya acha me eno ene sen adenti na wonti me nkohwe akwada no Jeff na me meet you Jeff adenti dia na si kwan se wo ba ebi ni wo krampo na
for wani kwahwe ne double mu anasa na setem kwama ne nya se me papa nso so abenti manyi odobi eja dobi di ama no sa no wan kasa no kai sa wo baby wo ho yeah sesa kwada no ni suku komu ne ade ye be ne den fi se maame no wa ya wa pem so abre wa se ne wa ha se mama me ne ntena se mame wa se ne se wa bele papa sese kura wo ba ne kura no ne nana no ada wosi ma ne bo abre wantam krampo nanko won penisa wa kuku ne tiri hu nyina na ne ti nyina enwi no wanya sanka na nim kura kuku ye be da ne ya hwa kwada no maame wa se no wo wo asem bia bisa ne ya ma kwan wai aya na makata me maame na ni mu de ama me wai me pa cho Jeff wa se ne person na o kasa wai me tie no maame aso oba na aso wo se wa bere ka bi kire na sa wo na obeka wa asem ya ma kwan o say maame me pa cho oba no wo pe wanim keke kura ahwe wo be fie kwan ntimi ka say o say Chris o papa so be ba ho wo si ye erade ka me de ya me ase me friend mo say kura o say infa maame na de na isu ya wusu ka say ma bra ho mi wuni David na nyesa ti na nyesa isu me de mane nduru sa mpa cha fata me nsu sa mesro amen e wodie o person one and show Obama General na akwala nya 13 years chele wate kura wunto obi da chele ma akura timi yale koda hospital ube fra branti mia timi koda e ko 1 week mia na meya afide me ma me be friend say enne ne yiye ma wo se ma me ba be send this ka ma me tena ma ne ba na ju 6 o'clock ansa na one friend me say wo say yan send this ka no ana me je be say and send me ma me ansa na yeyi me ma me free hospital o ka so o tena wi ase o ka so yes aye ma me buy akola textbook 6.5 o ka chem so benya mu 4 million o send akwa send 3 million buza say akora ni ko school dey na obedi oni school pa bo oni pa bag wo se o dey obenya na obenya ndu pa je say wan na hwe akora no me keka o se wo busa me adwuma me Bali Jeff amen unyina so pa na wa ho ofa wo di gina hwe o ma kire me a me hu ni pesu na oban a wo ye na metemponta mo na wotie na mehu enti said de wusitie yi pa na Jeff what na wa ma 30 good years wo bati kumase ya wani ja enhye no soda Jeff mu de mehu no makoho okwa we be saying okwa oda ben me pa cho mi ano ma me le eno no yare aha eno no yare nti me di kan mama ne de me ko hospital na me ko hospital afi be mu asem ne ye ken na me fie ne die ya na me nche da ni me ncheke okwa sorry me pa cho me ko o ma me ko okwa sorry Kumasi ana awo ya baptist ni ana dabi Pentecost Jeff no 80 Pentecost pa ni pa na enchechire pa chama mo de mamu ni asofo ni mpon de mamu ena wo mu kire wo se wo kwa na sa wo kwa wo ba wo ni adwument no men kwa nkwahwa akwada no mami de ya kasa ni ka chowuti de ya kasa enya se me nhwe no kura wo de wo mu ni se siska no obi wo me ho a ni mitimi de dinja me ba ana se me didi me biata me ba ma me kwa kanya bone na se bi wo ho ana bo apayo mayi mani se me hwe me ba ono ndo akwa ne nse me so de ma me ne ti wona wo ka kasasa jai kasasa jai sam na wo kanu jai message anya sa ba bia wo dresses Jeff me mo anu si Jeff Jeff mi ti otobo asiansa sa wa hwange ka won sem ya be ma ba bia wo jai be ya kwa me ya logo sesi akwa wate mama no si wa no si wa da ka se won no akwala no you are no akwala ne nchen 13 years wo do wo be ma akwa da na ba na wani junction so wote he ya greki he ya no so te agona he ya wotimi fa wani kwhwa ne da wo se wo do no chai ma me no tie ono na abofra no wahwe na mpedubu nyina achi na me wuti ena akwa no onye se metan mentan abofra no na wo tan obi anka sa wo tan na wo kra no
One day IBJ Kasana now recording now what they recording now they coin. Yes, one yeah, friend, what's all recorded? I know correct. Me try and trust the me recorded. Sana me ti. Me say e din komo bi a won. Say e din komo a ya na me pa dance. Asana me kan e bia na me kan sa. E de bedu me se man ka sa. Okay. Me recording na me wo ha me tie. Me ama no mu asem. Sana me tie se bia me recording na di. And I know they all about tire pan about tire nam so ma dey akwara we ba wi ase de. Wa ma we say yan wie mu ye. Be ma ye pese ye hia wo. Da be na e be hu wo. Enya net na what you say na ye pe wa ha se no. Na what you say ne? Ai, wadaroma. Wadaroma and now ka say ba bibia si kwan ye se ugya de wo ya. Wunya adaje. Unfo do so nso a wo ye ni nyina. Wadaroma ma wo yi unya wo yi. Na what you say ne? Ma ye hu why? Na wadaroma akwada no ne ho mfa no. Bo besia na efa ma ne maame ni sesie na onhwe so mfa ne kwa hospital sesie yansa no makofie wate. Mam me pajo uti. Me tie o papa. Enne ne nansa no wo frame say uni akwani niska bia na me nsa niska kakra. E man so ko to bibia man. Na me tina me niska bia o me. Ska na me expect na 400 cedis. Nti nipa na ma me 300 cedis. Ena me gina ma na mu sen diska na ma o mo. Nti sesie no me be shebo say me wo ska bi da baby. Ana me be twan tru bi say me ko first ka bia sende a ma me be say ka fofo. Na ya on pese be tie no. O de yes sorry am yanka sa me no be ka se e be di nkomo na ehu kwan ye be fa so wate. Na akwada no wan sa wo ma ne di areho pa. Amoma ne nyina so ansa ma me. Jeff. Ibna so ma me tie ma. Akwada ne say ne na se wo papa e ba be so se Erade me da wase wo kan na wo sen kora agumi wa ha. Aye no kre. E wo ka sa ma me nim twantro. Aye no kre. Hu ma che. Obakwa akwhwe ne da bai. Hu de hu ma che pa. Me ma je me ko we na ka me ma je nura ka ma oba na be sna ko ka so be ya de wo krum. O kwa me ne be ko. But na me ma ji store ne ki ni wo me ho. Ti me di na mfa ene na nko. Nti me ko baby me ko ba ya me ka se me ko me ba me po so an ma ba ho. Enti wasam ti awa ne se sika sam ti na ma wuntimi nkwhwe akra na sa wo botaye foforo. Me ni bibia ka kwa na me amba no me ni bibia ka fa. Lori fan na ya den de ama wo. Enye lori fe per se nse ma me ho no kwan ne de nka ne bo ne nyedin be se obokọ na beda wani kura sa de. O fere ade o fere on. Nya na nye se obefre kura na bia wa nya bia mana e de se oni be di sa nkomo. So nka 3 million ya wunya ye na nka wo de afoka. Wo kwa na nka wa kire what 2 million kola na 2.5 o de bi ye lori fan na nka wo de no ama no. Once akwada no wonya do bia ma wa na se wo gina ase no se wo do akwada no but menya sure menji wundi asem na wo kan because akwada no kura 13 years when ni jakura nhye ne so da na so ohun da be den wo do bia ba montem ma me 13 years na kan de ndru sa o say ya bra ile ndru kura now share e bedru say in feeling na ure fi be ma ja ne bedru ja wo da ya fancy ha wa hu na nyakopon ya adomo a enne da se na ye hia wo ha but wo ba ya bomode kwohwe no ansa na fiada na so ye nyina be hia ha wate na akwada no ye dan ya ye oba no no so ne papa ne ho e ma wo don ne nkansense mu ma akwada na nyam oboda wan hwe be friend bastard abroche ne wo ka bastard share wan code ni ti be kwa kwhwe jema na se obekwa akoko no ye be ka so oni sen ana se bi kura mba oba wi ase kura no nya be ma papa bi akura ma na am friend se dada why Mbajo ye matiname. For so be ma se wo chia o se mpe nipa host no why? Mbajo se. Ai bra bi wa ha friend of police so wo chia wa no be kasa. Yo, matia. Yeda wo se ebusuafo asam no. Na manugu sika promo no so Sompa sika promo. Yes ye ba be di bro nyente no. Eye abomoden na nso enya sika. Efa hye wo bottom fi se wiase ye wey. Sa woni sika wotete sasa bi abo adwanti ebusuya fa wonya hwe ena afo akran po the bible akọ so ohia ni yonko sika ni dia no yonko bebre no nte no fa ho bo Sompa sika promo nenya sika nenya yonkofo papa na wodo ho bo dondon na dondon asawo ni nyina ne safa phone no meche wade bi na waye ni sesie star 256 star na wa bot 3 hash star 256 star 3 hash na what dial we a
wobɛhu Sompa FM Sompa TV 93.2 Kumase de no no na wahu Sompa Sunyane 98.9 FM na wase hu Sompa Nkranza 90.7 FM anase Tarawan TV mesro na what choose de wupe bia baabi e ben wo na anasa baabi apebia wo de choose eno a ne se wawie ye ya randomly ye behwe na wa wo benya anasa utibe ye no wagye sika e de abo wata so bibia be kokan e de amount ne mesro e ya no wahwe no so e de amaye sika promo we say no National Lottery Authority for agye atomunte no we bibia terms and condition bia e wo munti bibia da na akwa mu bokwa abusua yenkwa abedwafo ho na de wono me wono mo de etimi aboy be ma na kasa oyuasi wansesi hwan enewe abrewa enkunuma ma Mary abreti ameda ase de tiefo nso ase na Jeff ne ho ye mmobo kakra enti na aware ye nyini e ma ya dwene mu do e boaboa ye ho ansa na ewura mu no but enkola no ya na eja akono ne dia abaso ne ade SS1 on SHS1 ena omudi sa agro nti awo omo ye no mo wo ma omo maame no chese chese omo nyina omo ni responsibility bia idea ewo omo tirim ewo awo a omo wo ye ho because awo na omo wo 13 years ni both parents ena asusu akwala ni musa kurekura ne sa obia nam ne baby enti nka mesra sa awofo no momfa mo ade de di kan monto aso ma akwada no onyina na ohwe Jeff Nkomo a odi a nyame anim ni still onyini 13 years abeka ne mfia no wadi a ode wo ye ho but still irresponsible attitude no ewo no ho Jeff se wutie mi a de beye pa ma woni se nka akoda wawo na ba se na wo 10 years kra na wo no a montie mrantie a mo se akono nti mo be fa ma no wo ye da you can't cheat nature this a bia oba no ne man to yie wo yafunu no mo de but wo koye sa de no definitely wo mo a ho de but bibi be mu a no matter the age try as much as possible to be responsible a bit sa ebasa nyame kura behwe so ahu mobo ama eniema asisi so ama because we abrantie ya obranka sa ono ankasa kura de obedie ene nia ode be bobre si kwan mu no enko ye man nti Jeff me ka wa intasem bi se akwada na wa reject no so ka ho enti wo de se wonya 2 cedis fa bi Sunday akwada no wo be hu de nyame obeye but to neglect the child say one na ho na chese wa yi wani kura na wo de eba na nko a wa didi a eno de wo keka no is no excuse enya excuse bia because 13 years ni so now was 16 or 17 when umu amia kakra as say wo ye adwuma kakra akra ma wani mra kwada no so na ma wani ba no so a me se nyame obehu mobo na ode wasiye ama akwada no sa akwada no kuma to ne yam sa akwada na ni je ehu ne papa ehu se or communicate or related to papa no keke kra no a Jeff ebeye yi ama because the wo ye kra de chese acha chese oni acha ai oni makwada no ho hwie won emfa no ho kra entimi entufu awie se ma wani mra so de ma wani mra no so keke faka kohwe no so ne nsa so ho ye boy nso na ene ne movie kakra ubehu de nyame ebeye wabrabo bitu mrantie nyina afo saa na yekoso anso tu maba awanefo won ze mo yese ya mo de adesoa ne o hawo e de bre awofo no oho ka wo de wa hwe wa mo abeduro pesa ope ba bi ma osi no wasa assign na chi akofa another problem na de abusua manso enti yasra mo nto mo bo ase why mo adawroma na munyina yie ansana
mwako akwa fasa anyinze because ba wo na wo bebre ono ne nam ne ba bi ya acha no nso ntimi nya acha ni bi okay so eni nti yesra mo a mabawa yetumofo mu ntie elim se mutie ye na mo ntwentwen so na munya ba bi nyina yie ansa na motu saa na ma ne ba ebedamo ene mo awofo so yeda se no Mary ena ekasa ye no na chocolate luxury for se brawate ye ba bedi bro nyanu nte no wontade e won paboa phones ho niam ahodo bia opesa wankasa no wokra ema ne ye wodia se ye bags anasa ahodia bia no wo se wo ba be ye ncheche wei what a Ghana ha na wafa mobile phone ene momo ena wonom betie na wo de akra ne ma 5 to 6 days pe we nu na wotwe na aba wompe we na pedie mu amokwa kra ne ma free China man mu nso no yesi o say ya tadwefo wa mate dene adenti na wonfa wo mobile phone no na won frɛ me ya me de ba beto dwa ise sie na ne mpanyimfo ni nkita ho na umisem ne nyina ne sɛ ɛyɛ workshop ena wonom ba bɛyɛ chocolate luxury for no on ba bɛyɛ workshop e de amakuma sefo ekwan ya bɛfa so bɛfa mobile phone na wayɛ ɛyɛ niema order e de free China memo e de about my Ghana mu asen way enu na watwe 5 to 6 days enu nti no e bia 500 Ghana cedis kra e de kita wo a ubetimi de ahedwuma di ase wo kwafa na de atoto online wo hu na obi pa no a order bi no so aton na de ode no ato so no wanyamfaso e de kama mesro ema enkwofo bi enkobo nyu sika na be wie kire no krokro de John wonom de 6 ada na wo 9 na chocolate luxury for no wonom se kumasi ase on the 28th of October almost special say 27th no makwa 28th of October anopa non do 10 a.m. ekosi awia no mienu 2 p.m. and a sa workshop we no ebeba so na eya no wa shadon so say obefra men na panyimfo no wa kyerɛkyerɛ mu ticket no aye 500 Ghana cedis no mo the amount obehia wo no mu a we aye adwuma pafo no mo de ma wo 0535 017 821 0535 017 821 and 0508 931 230 0508 931 230 0508 931 230 a chocolate luxury se wo ba abeboa aye workshop amount sabe ya what Ghana so for mobile money no and I would do 500 cedis na wo near man 5 to 6 days na beka was away at the keke Mrs. Champon abrewatia Jeff no yetie na asem awie o de a wo de ka ho sima mi ensa aka ne nyina yo de ababai no wo at the age of 16 na okotwe empra mihwe mu no na kyese eniema enkoyie na ahokyere e wo honom na wo kofa empra no so no sebe na wonyini yenti no wanhu nyansa se okofa obi aye bia nko betimi ahwe no aye adwuma bia nko betimi aboa na ama bia so ne maame so na nke be kwa nka school krampo na nko moto ano so wakwakofa ne classmate abranti ya wo ka se wonya 31 years Mama say, why na mobo? Me de no ya me twi. No ya me srankasa. Sanko ye Roman ya ka me ka chere se won ko fada ho no ko confess ne bonni aya wo de di akoda no. Na onyankopon fa nche no. Now awrade nsha no masade emmra ne nsem. Ne me kan say sebi o. Sukuu no kura no wokoye no nyinso oba no no ekọ sukuu no ewie ye no. Ababa no so ya de wo ye onyim nyina no na wo de ko school wo ye enyina wo sa to aso wonu wo wie ye no wo anto aso abrante ye obi a menini da bet ne mi hu ni se wo prapra no ho wo mpe adwuma sebi wo pe kan se store adwuma anase aba adwuma wo to school yi wo anko minimum no na next week nyame ya adom a wa ma ni picture beto so amadom nyina ehun mate wo school yi wo anko enso wo pe anwo prapra adwuma ko magazine ne wakɔhwɛ emrantia ye wie university wo mun sanu adwuma ya wo mun ye ni ntade bia ye hye wo mun edi sika wo mun ne wuska pa
What one was saying will be store na wakona na gire na de ben de ben. Na kwona odan. Eno nti ne America ne say me too for say ko pe adwuma yo. Na gya say na me ni bi na ne me nya na me de be kona. Akwanya 13 years. Wo hu no na wonya 4 years. Ana say mpokwa sa atankwa wo hu no. Wo ma me ho na wo so no. Wo kwa hwe no. Enti ne America ne say won pe bra bi no omo. Won pe adwuma bi no onye. Enye bag to na say store anotra enko na sebe eye adwuma enkofo nem kwasa bonten so atempenten kwa adwuma bia wo msa beso mu bia wo mu ye enti so de nkwana abawiase a eso force no timi ehwe wo mu maami wo ha waye bi na sebe onyo na wo ba be wo ama efese wo maami ana se wase ahwe akoda no enu ti ne wo ye no mene ne nya adwen so okoso ye ne se ya me de min kese no nemom no wonya ebi ana otiwi aso se Awurade ye mame nyine nche mame ni 90 years ne dade 90 years na ya wo pen e de na wo de yo ho na wo bo no enti no Awurade ma osan kwatenti enti wo mi bu sa se wo no wo nya adwuma no e be de no Nyankopɔn ahyira ama wo nyesika akora no aya wo se ye nka mo papa nka me beji o na wo hu wo no ka hu se e ye kese ma okay enti hwe yie na be ye wasade efi se awofo ni nyina no wo mo aye bi enye wo masade no wo mumre na twam wo de na se wo de be ye adwuma enu nti no se emrantie ne emaba ne ye kan se ya mo ntu mo bo ase na sebe school na ye de ti ye mo wremu ede mo akwa mo to mo se na mo nwie na so wie school no a na sa wo to aso a won wani be je ho okay em be prem mama be prem ho esa biem asem kro ye de bia bi ba ase enanya last ye be ba ase and then some pro ye chimafo no na bia ye be ye na woman America woman ya la so fa futu no no mu nko suku yeah that's Mrs. Champo Councilor one no na Tabita clinic said me man mo prostrate no ukwada bia wa ye free prostrate screening at the amount ya bra na eba beje ebi wate sabeya wonso na ya sabeya wo dia twini padodo na kwanse do na wase diabetes screening no so no wo ye bi e dia mamokwa eno nte no saya obrebo ana sa wo sa no ho na atechema wo dia na bia nso abegyina mu ebi nso so a wo dia no ekura bemu obrebo na ye kese ye se ye kwakoye kidney transplant meso infections a wodo ne yalwa wodo ya wo hu nsem nyina da won mabem no wase wo tu ase e wo sofoli alignment nhwe ni mo ho ebibidro kan wode di dwuma e wo ho sanso na oye massage papa bi sanso na obi a ne kasa mu hawo no ha won wase bra physiotherapy no ye bi e wo ho scan and laboratory test ahodo no nyina nso no wodi dwuma ho e de fa ho na wase ebibidro kan echi no wokọ Madina First Stone for Bridge ho a atomic runabout no wotra ya no wonom esese wo ho Kumasi Sofoli alignment nhwe ni mo ho and na takwata kra de sunyane obehu Tabita clinic 0260 196219 0202 347647 Kanisa Herbal Center Sebra wa wusisi ya we ya eju hwehwehwem oba ya obu nsa na watwemienu na ose homogeni obi wo ho anu wo twa adwo enidane wode so enam nsa ya de hawo eno nam so ntiri bema amamreyo na aba besia wo so wo blood na na asa homogeni ntimi ne afrusa ne ye wonti ni mwasisi ni nyina ne Kanisa Herbal Center wase kwaji bi ewo Kumasi kona keba misti eba ene miamia hodo ya wotuno tonno ewo Kumasi ase nkra okesi drug lane wono ubegya bi e de free wona na boachi mu nyina tuatua ene wo mema fa na nyina no ose baabi ato bibidro nyina kra no ubenya bi ato na otimi e de atu ase wachira kwan kese no ewo eyeta chiman fra wonom na agye nchwechwemu abro medie yi so 0247 887 436 and 0202 990 943 busia ye ka chosa Universal Natural Clinic wase na cha kwa waton so S9 obebo nso mu ho bomode na kwa wate na efidie waso ya wode aba no kokwo hyemu bi na eye omogyamu ene onipadua mu hwehwemu no wo hu yade bia hinta na wontimi fra eduro kan a
wɔde ɛboa wɔnom so dwumadie no ɛnka akyire na ɛnka yadeɛ no ɛnto fam ɛmfa ma wo ɛno nti ɛyɛ stroke adwodwoyɛ anaasɛ ɔwɔ na wonam nyinaa yɛwo gye wo ho angye obi wɔ kora pa na ne kasɛɛ mu wie no anaasɛ wo deɛ no akɔyɛ yadeɛ bɛn memmɔ bi ɛnya bi wo deɛ ne sɛ ɔbɛfrɛ mɛyi 0556 244 102 and 0200 158 272 a Universal Natural Clinic was a Tonsu S line or Bebon Somo Lake Kwanswasem and a making Yabakodi for Quabrahona, Sanquaria Coconam and Famra. Na ya wi akokɔ nam de bia na wodwumadi awudie no ahɔhɔ ɔba hɔ ne na wasa wode serve wo mo na wɔnom enum ye wɔnom de wɔnom tɔso na wanya miso free drink ne bi e de aka we basa ba bia wo wase wo wate eye Bolly's Beef Chicken BBC and I can for the ama wo say you awade anasa bedin tuo mo so aya mo ye nuane eton no mesro ne papa mo no enkramofo nyina ti me refi say enkokɔ no eye live bed and akramoni so ne kum wo mu nte no bibia Dana Kwemo, or full chicken 1.6, 1.4, 1.3, 1.2 kilogram. Akoko sre, akoko tabu wings, and it be so gizzard, and near ma nasa nama who do any nano, was a furniture more Bantama High Street. One price via Safuni dish, and was Sawasi Jomo, Santasa runabout, Unity oil no, and share name more fair, Poco trading, our Edumes Gym more, our top high tech, Shell, filling station also, our body junction. Fra efia kuko for BBC na wonti menja wo so 0544 444453 0544444453 BBC was say efia kuko kan odi for pokwa sima me ensa ya odi abrotia case we kafui friends den kafui friends and so anything be man ye latoji Latodi baby. Ana obesu ye odi mama mani bi. Me ma me say papa say for ni bia Latodi baby. Omune shia am say we fanboy for. Oh, I fine gentleman. Sana me kire say we mu no. Wa hu ka. Na shia fanboy we do we fanboy. So what one so I fine girl. We. Oh, to no for bibia she. We guy you. Na we guy a okopa chop money free no. I sinina samonya me cheye no we hu ana. Komase for no matter mutu mo hia no guy for the omunyi chop money o. Omo de mu wo na so wo wia. Na wo de akoma maame ebi no etuwe yu maame na emomoden hwese na maame la na ye we you make say obesa nyoba ofro wase wonu obi fufura wo nkra oba na ehwe akwada osaso tisi korongo a obesa nya korongo ni obesa so na wo eti fanboy what you say eti da bia yeka momo ma no akoko be ma bia ne woni mo a ne madinachi eti se wo no obetrase na ya wo fefia wo na nkware bedi wachi se de abranti hwe de awre home ne hwe hwe ne ma awre ho se akora no se wo hia ne papa na kobrane na nimu nwi sesebe o policy ya ndo mu na 70 min fa fon frɛ ba because obekase me nya bibi look at all this enti kenke no anase mbole kuku no yanka bi wo motia no so fa ama no enti motia adwen no woni bi konkomo dwane ne de ma no enti konkomo asem no oka asem oka nyina ye konkomo asem no oka latodi ene oka asem na emu wo yeturo sense sabin producer mekase oba woro no ho na ode mabema so ne na konye bone na su ye memma kwasase me bedie no eno ne men oba no na akofa yaw de aba wudi no nim so oba wo wudi no nim so nya adwuma we wona mo no din sa hye dabri fam na kwabra na send 50 series no de twere num na danfo ya send 100 series no de tunu botom enti sa consequence na ojegie no ena ode wi amanfo ma fanboy no woko fanboy no woko etu ya babawa mfanche me na se ubidi sa ne mo yechi a ablotia wasubeshi o wasubeshi se senyo maame
ana bi oso so mu kakra kan wote ma bonwi agu tri so a aka ko fatri wei ka bo se kokodwe nyina wo tra no wo nyina bo nkyere wa o aso na me kan je na wale wawale me se se je ne ma me na aso ne mu a ana woni na mo ho ne mu a ka akura ne kan ho a sana me kyere wo ka utasi nyina asati kuku watase enti moma yenhwe na oyade se wo ye no wan to akura ne sanwam aza so anka se me twa masa kwa atana asaso ne ma ba bewo ebinim ye we de mintrase na me wo ha na emwa hwe o mu se wo beka wasem de nenso wo ba ye se be ma no nti wo yo fine but se be ma no onso hwe ne ba because wo na ye ne ba no enti abrantie asemu ye wo ka no eyela tojin asem na wo ka emfa kwen me de said na ma America yemma me yense nyame no ntoma me ni kunu no ensim sika no ntoma me ensim sika na omonhwe no tabi obabia no no de because oye letoji boy adwini nyina yekunkomo duane me de ma no asi odi for de na no asi me so me mama no so kakra de akre amansan na me de ya America de akre Jeff na wie ne se akwadro edurade no ebra so so bepa ede egu baabi na eni hankata so no so no wato ede egu nachi na Bible kan asem bi wose akwadro nsa wo hwe no ema wo hia said there was sigina so me said that sene sajafo amafia se no mu a yanka se de ne mfonyi ne beto kasafonyi ne so na wahwe bema ho ofefo 10 gram tuntum se yo kama kabem ne kola ne said yesi da so no enya asem ketwa na wutimi dware esra tonku sra wo shata de dress shepe na wo nam ho fan boy kuma se guy nim se yate ne crofromo se yate no wo yashta na bante masafo wo na ya na dress ne de wo te ase adum na ebia store no ho na wo megedi enti e ka che ne se won hwe na onsore waka na wonyai eni ha adwuma na wode na ni asi so se wo bi adwuma na me hwe nti wo de wonya wa adwen se wan kasa no do nsa ebe ye bibi kura sa afa akwada bi apo na ma unemployment rate e kwaso na so ate wo mem ha se no you always depending on others obi anya ma wa se ma me no nya da bia oba nso ada ope no nanka da bia over stores kan ma ne scan scan share wasa be kasa papa ne kwa ye de ma me no atimi ama na gine ye ma me ne sika dishos su manya sa ye ka hwe ne se wo do be ma kwakwa akwada ba wi ase a eye wasade se wutimi hwa abofada no enti ye ka hwe ne se ama ne amehu ye mfa ntutuka sa ne niam ne nsem da wo ka no asen kwada ne ma bi acha eno ene sen ye hi anda se ne ya ne be ka sente abusua maame kwa kuma to ye mwate da se ne sa bra fi ha se nom ye ne be ma ne be hya sa wa ma ye de mfonyi beto so ye wi a wan hwa obedabu akwada no ho ye nka hunahuna no ye ka fat na akire no ye de ne be kwa akoma mpanyimfo a wose ye de omomom anhwa obedab e wa akwada no efiri won na ne bosome so no be kwa akotua ne sika e de ato ho na se obe na ayi na wotwe no no ye na asem ti kwa akoma to ye me behwe amoa behwe akwa na ayi maame kafra wate yo abusiafo ye nkọ computer so adwadie emra sesia ye ba ekwan mu da ho edema afrefo ni nyina mo so mo de no mo de abeka ye de no ho ama na ye kama Odofo mema wakwa ba eba abe heba clinic ope ayansabia emprempren nipa dodo na do nani akirem wo ho na wonya wayaresa na won mo eti apa na eye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi huduma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye eniso ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic a wono ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo kumase wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum ene obi de yade ato abrabo so amsebra abe heba clinic ebebo abeba matia kanoso God of vengeance has won my battle for me.
I'm a winner man, I'm a winner man. He has won my battle for me. I'm a winner man. Hey, into Kanisa Heba Mister. Na you will win taught daman. Kwadu, ayasa de yo, ayasa de ye pa. Bema de, wo ho na wo ye osisi moduru. Nansan, sisi ya de therefore to see me name yiresui. Ayasa football. Opasman, no passiama no. Opasman, no passiama no. Nebasa. Kanisa Heba Mister. And ye dear sisi moduru. Me numbi na me yire numbi. The medru is wakakada oyandam papa. Kanisa no. Oh, I don't know dear. Kanisa Heba Mister. Unumbia na bawura osisi no mu. Yisisi ya de nyina afiri ho. No na me free pe mokoto bi. 2 minutes pa. Ma honya ha. Wo ye obawo, bema wo, emfa osisi ni agro. Nom Kanisa Heba Mister. Kanisa nya na wo man mu heba. And the pharmacy shops with name 0247 887 436 and 0202-990-943. Adre nya ma pimfo oba ma abofra no fo ene mofra ni murumfie dumie FDA agi adwadie nkatoyi atum. Why keep hearing voices weeding, asking Bishop 75 Enterprise, Mpempradie, Komadie, Empetia, Abakonkawa, Nina, Yedisisi Yahu, Esbejem, Emianimunyam Dead, Bishop 75 Enterprise, dealers in all jewelries, say necklace, earrings, bracelets, anklets, watches, and your space, how do you know? Bishop Jewelries. Yenim ni fretiti we din somade ho jadada ai wono no odi do no etson ensomade say wedding rings, engagement rings, dear pia. You want set wo ho. And you want bako. Bishop 75 jewelries. What's the woji aware? Who ye sooner? Who ye kojiemo? Adi bia. E ma opani pem. Wa hu sisiri mu di. The other best waso. The other bet to home. The other bet to onsa. The other bet to nine. Ye jewelries dear. Ye Abish Kumase ye room plot 17. Adisha market chiwa. Abi Plaza. Edankesi ni. Ejuma phone ani mu. Ejwara kopem memenda. Anopano nsia. Kopem anwumre no nsia. Abish webi. Mu amupani dudu mu atu. Ene bako nyina. Say ye jewelries dear. Eye Bishop 75 Enterprise. Freyen 0598585219 na 0554304135. Bishop 75 Jewelry. Bishop 75 Enterprise. Dealers in jewelries. Bishop ye wonyame. Why keep hearing voices weeding, asking Fichi komu yaunti unti mi kwa juma no aye juma efie jedum menso plus mesha mama ya dia ho wo fichi konsisi so na emaye wo ti yawo e wo fichi kromu obapa no menso plus mesha ebeye yawo na siesio menso plus for my beautiful ladies eya habendro kanya emo oba yi oba obemu obesima no penny do support to afre 0233 302000 Enya mapemfo nkwada wonya mfie dumienu ni wona wo man nkwada nufu FDA agedwedie nkrato ya tum say 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji 21st clinic nko wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mu ye sciatica expert Abusiafo
Bishop 75 Enterprise. Hey, man, so crashing me, yo. Nani ama penny, ma Mary. I don't go on away. Nyasem ketu akora. Ho ye kuromu a. Mate. E be di bro nyanti aso e be ko e be kwa ma me no so pa. Ne nkola no so animu tse kama. Kola na animu tse. Dwumedie bia wo die wo pesa wo fa wo ho na wo si wo a obi ahu say yes. Ohene yire na ebe. Asemasi ana so benten na ebe. Ma Mary na ne watch e bonu nyasem ketu ono okoje no. Okoto no ho mesra wo. E me se champo ko ma ka ponyina. Sa ohene ni ba ya na ni chance na egu no kom ya na efe ni nyina da Bishop 75 Enterprise me so bomode kɔ hɔ na enema kɔye ma no ahosiesie no ahofama no NCPN sita next kwan no ewo Abis Plaza plot number 17 Emrom Kumase oben Adehia market hɔ a Fre Abisesia no anya wo so ya order no kula to hwansa okọ ya no wayi di ahye wo nsem obeso ode bre wo nso a wo de na nnadi nkomo ode bebro ba bia wo bia efri wutiri so kopem obora no ade bia ye enkapo ye de gugugu ya homa no ye fe de ehwo na wo kɔgye no 0598 059 8585219 059 8585-219 and now 045-430-4135 045-430-4135 aye Bishop 75 Enterprise Jewelries ahuduo nyina no oye bia na sa oton bia boafuo mu e wo we papa gold or silver diamond bia wo ho ebusua wo de na edu so 0551931931 0551931931 and 0548931931 0548931931 what dear opesa what de ka ho no na what de abana yetio middle for my high na abrotia ya monitor wudi baby a wo frefre ni wasem abrotia unya be mani pizarro mi do kinkesu oh police station echi wa babin papa fie abrotia da go for on come me yetio na abrotia me come asem so no me sire ni aba one say o kasa o si abra o mfie dunsia ana 60 years na o sha ase ne be man edi aguboni na o say be sire say ye mu bi abrotia ye nya ni yi ya hyehye no ya ofo na bi ni ho edi se wudi ahotre no so achi a obey ade a ense se wo ye na afi okonya ho susu asboni na me sire me nua be ma no so se abode a efi wuram da chi ase mu na bibia na o de mmecha no ho ahia che da chi bi obetima tuni mani bi e de ya da foforo ama na boa no tie sire no onfa na ni mo na wasafo ne se oni adwuma ye enti na onhwa abofra no na wanhwa no nso a no kwa ni susu asboni ba etimi siw nhira no kwan ti of ai arotia me manu be sino bi nso ba bi tizaro makao. Yes, yeah, that's 0551931931 and 0548931931. Yahuma no ha drink akra na. Wa opese oba so no. Yanko case number 2 ye be ma okwan bre ni dru ho a. Na what de na be rebe fa case number 1 number 2 de no enyina e de abom e wo ho. Yes, bre ababa wa so no bia ba betra say. Nidi the seller a chan or a complainant. Was say of free a ya comcord dear and a buyer so and a Emmanuel Abuaje a wahim crow wabo kwetu ede etiano court or day in court. Pia or sofo Obapa bawanim kakrama me medofo na yenni enkomo na memo wakwaba. No akasa kese wate na wokwa sorry anase oye kremoni me ba so me nkwa sorry na me kwa SD but me jai wajai me ba so opewe ompe ba cho so ompe de kitame no enti obasa kwa sorry bi ma anase me ba so obasa kwa sorry bi fa twa kronkron na kan we di mechi wadaroma Mr. La Echa. Baba Sompa Nkomo dwumedie so yi. Me shabo se. Asem bia me beka no ha no. Eye no kretro do. Kontomponim. Enti Awurade boa me. Court. Order. Pia wodi for Sala.
Ewie yetio ya ne yetiefo ne yahwefo nyina. Ya se de na epam wo a wo se ya ma yensem na yanje wa atu ne nkata osui. Ma ne me da se wa mami akonya yi se ben fanka saka. Me ba so be me bi fe no Emmanuel Aboaje. Okay. Me no netna 2009 na ye wo ye. Nti me yesremuni. Pa cho mo nto mo boasio. Ababa wa no about 2009 no so share ne boyfriend no. It's the same date when you am surubo yanko adekromment. Aha 2009 na me share Emmanuel Aboaje. Okay. Nti 2012 na ebabem. The 2015 na awale no eguye. Nti ye wo eba nso baako. Wonim date bo. Oya ho ade. Me ba so de ba ko bo kokoko. Sa na me kan ye yesiremfo no wo de besen. Me ba pan no mo nsenti besen no wo de ko hu abusua. Ne kwan so a. Me pa so ai. Nti 2015 na awale no guye. Na awale no begu no so no me bla bisa ne se okono ka che me bla so obeji akola no na bla ka che se o ene amamle bi wo ho a wonye na o se ne me bra nche no amamle no wonye nti bla ya se na ntwie na me bla je ne 4 million nti na akola no wo me nche no o se wa ye amamle de akola no obeje no nti akola no okodi ne ho na makowia no na ono nso abewia no saa okodi ne wa no ede mimi kowia no ono nso abewia no na da wa akolanfo saa na meka no okofa no no ono so abefa oba no no akora me de ne ko school ewo ebo ho sasa e ko twa bibia nti one day bi ofrɛ me na ya no pa no wasi akora no ko school saa ta no onyam block me line na me si da bi na akora no em so wasi ne ho ne tie ne ya na wasi yo oba so obehwɛ akora no da ho no obefa no de ne ball ne busei no me pie na yesa wode akora na kofa card na dwane nti metoa na ofie enti me wura fie ne inside na me hu ne yere no nso wo ekwana no honom ti sa me wura fie na yere no so fa mpoma na chika hye ne se me ba na ode akora ne hye dem lock akora ne pono ti me gina ho no mo kon ya wanfa akora na ma me sister fria hinkuro be kan ho wanfa akora na ma oba ne mom na kobo amane de enti ameka sa no hu me ba so da bi no onya hu oba ne hu me enti be ama no lock akora no dem ne me hu se me kora na kobo be ma na mane ese ben ba okay nti eno no me de me jai me koi me ne me sister san ko fie nti eno na chi me ne me sister san ko aye wo bo amai honom be 8 to 9 me kwa na me hu se obi aso matale achi sei ti me twa me ne na ye me bana ho se ma me ne wo beko na me zo ne me beko we ye de na hu se ma ba wo se me ne me nana na ye kota ade na ye duru ha me se me nko na me nana se ne me nsan nko fie nti me buso bisa kwa na yesa akora na tese ma bakuru mu honom nti na ono wona na ekọ baabi a osan ye na me si yo nti me de ne kọ fie de ne kọ na no ho se me kọ bona ma na ese ellen ne so wona me bekọ me kọ no wona na anka se ne wo ba na boy ne na na wo ho na me ka che na me de akora ne bai na me de akora ne betena ye nti e ho ni on sandiska wanya hwe me nua ba kwa me di na chi ona na ma miska na me de hwa akora na me so me tonku kakra enti ebedru me na me hwe me nua no so wona be ma bia wo na be ma no so ehwe ne nkoye no wose ne ono abehwe na ade nti ne sa ade a me so me nkopa adwumanye na me si yo nti ya na me kwa akra akoye me housework ti me yesa ne me ko na me de no me frɛ be ma na wo mfa nti me hyɛ dade be ma ne number ne ma madam fo ne se on kan kyerɛ be ma ne se magya akora ne hokɔ sa de obeba abegye no obegye no efiri ho no me ko obi a wona me ko nti me tu ma adwum 5 years ni na wo ka se wagya akora ne hokɔ no oba obeto me de ono de ma me na ehu me se wo hu ba na wo nkoye na me nkoye okay de no me ni hia me kyerɛ atale a na ɛhyɛ no kyerɛ bibie bi mu na enzi 2019 ono be osan be fa akora no koye no nti no na me nkɔ hɔ mpanimfo tu me fo sɛ de mo na me kɔ hɔ a wona me kokokoko wa akora no akora bi wɔ hɔ no ma obetumi afiri mo nsa nti eno to me tirim na me nkɔ hɔ no mo nya bibia metimi frɛ no me wa akra me frɛ ne sɛ me sɛ no ɔma me ni akora no kran kasa na sɛ bibi ni a metimi de ama akora na wo se wo nhia me sika me watema me san frɛ ne sɛ wone me ba ne no wona na ne te de a ɔmfa ante number ma me na me frɛ no na me ni akora me de me pe just hello ma sɛ be ya fisa na me tie mu programs no obi wɔ hɔ no ma wa me ba na ne ba no nso refi no me nka asa magye akora no but sɛ akora no bɛte me nka obenya edon so ama me nti na me yesa ba ni nyina chi na be ma na nti ase ma me ti na nse mu mete wa na sisi me so na me fro ka na me call bo amai honom ansa na me kofie onam de ana me call ho ne me yenti no me ko report ma police na police no
Ekas eje akora ne maame. Enu nti no akora ne ba e wo ma ne 100 cedis a wo si dey 5 cedis. We see day 5 cedis now. Ojina sen akora ne jina sen. Ojina class 5. Okay. Oyo ba na be ma. Oyo ba. Wono na some ho kan say me day no na Saturday wo kwa SDA. Nti akora no na Saturday no dra on pese obekọ se dana se no ba ho nche nti okwa na ni nka. Nti me frɛ na me se wa block me line nti me frɛ na downfo bi say and one kan kire yi ma say na me ni me se wo kasa papa ne be frɛ si nurse ni na o frɛ si ne so no ehunehunu akora ne se o ebia adenti na wo so nkwa so de bibi se bi se ti me na me ka na downfo ne say bro fuli ka kire yi ma say me ka say elen nkwa so le a on pese wo bekọ enti ne se woni elen ne na akora no wo nti na pese me nka bibi nto akora nti akora sa na akora ne be ye de a me san de ne be brɛw nti akora ne omo be bi school na akora ne frɛ ne kan say da me books o wasi a wo ma me say onti me hwɛ wo asesa wo ne ma ne bla enti eto akora ne tirim ma akora ne sa ka kire me say okɔ se sa na ne papa e ka de a o se ekɔ e ma nurse ne frɛ wo me kunu no yima no ene wo kasa na aka kire say de na police fo ne na je akora ne de ne ma me enti me san kɔ report say akora ne so obesan aba ne papa ho enti wo ma wadan fu di machi ma me call police station ho e kɔ ka me nsɛm nyina enti se wo ka wo nsɛm ne nyina na akosi sense say ne yakɔ be ma ne nchi ehwa ne nkɔ yi akora ne wɔ hen akora ne wɔ me ho sisi a enko ye sen o ma ne 100 cedis a wɔsi wɔndi no 5 cedis de bia 5 cedis enti 100 cedis ye di sen ansa na asa me de bia ya na me so me ma ne bi ka ho nti me fa ne say me check 5 cedis na 20 days na bi ba 20 days bia no asende 100 cedis me di be 2 weeks 3 weeks akora ne frɛ na ya na madam me so de loudspeaker wotimi de di matam ye ro ne gina so opese ye de na boa opote akwada ne hwem na ade de biem de me pesa wanyama me ne say on sha akora ne 5 cedis na wo kan de me sre no emmoa me ene emmoa akora ne so akora ne si anano de ma akora ne kure so ne say oba pa ka asem bi na madam ne de to loudspeaker akora ne wo ho asem wo ka cha akora ne say say ya nti na me sister ba nso nya 18 years sa na me sister ba ne ye ya wona na number sa nti sa na me ba ne be ye na akora ne isu nti ewura de na akora ne me bisa akora ne nti na wusu wo se ma me papa ye sa na ye sa me akora ne so wo be midwife de no wanga sa wo yi ma no nurse ni wo kasa wo kan sa akora ne kora so be ye midwife nti wo se e ba sa ba call the number basa and also how me pa so ai Brahima me do for my hi Pacho bibi aboko Yankopado Pacho wonim ababa your friend Stella Me ti o pa de ko bibi sa wasem wada roma wonim no me no bia na nya wo no obebo okwa ntia wo se wo yima no na manfa asem amesuo why ase wa ne wo abofra won hwa akwada ne ye wo de 100 cedis 1 million ba yes 20 days no kra so na timi twam wo ho ena akwada no so se obede number sabasasa no na ha na wode aba on se ye nchia ya so ntia asem nte no asem no wada roma se ne sitie wo ba no ne hwem no se ne sitie Gracias pa na asem we si ta akla no banya ina mashana atsa me letie na masha plana mutiko yakra de moi pepe me o fa kwa no ordinary police station ordinary police station say o hiane ba ana abu bonzi o bu san 3 times o bit ma ha kwa no sian en mo se saria mo so no ka kan smart asere bi o so ya asere bi ya police fo ne bi sa se obetimi ahwa akwada no yes 3 times ana police fo ne ka sa wo support no kakra yes police be na ka sa asem no on to acho say on to wona wo ka asem no police ni be na ka sa asem no be wo de koyen baby ade kwa na wo police ni ka cho say support ni kakra support wo be kakra na ono ade koyen ono ade koyen wona wo ka me se police ni be police station be police ni be dem ko bo man police station okay enti wa beji akwada na wie se ni hwem na te sen obeji se me ye do me bia me ye o ya te sen me send this Sunday to the same man the school o de ko school
Ska se me twa me am twa scan. Ade bi o se me bia me. Ndo se ni house bi. Ah, was it there be akora ne di 5 cedis enso no. What send 100 cedis ya? You are what they bet me ano no. 20 days bi ano ama ne 100 cedis. Because I. Oh. Akwada wan se wo nyi no enche koro bebu ne nsa. Enti na me so pe na kwa ni na. Me show me ba. Me pesa akwa na pesa. Enti akwada ne free wo nche enti na wo ye nti se de wakoma bedwu so bia na ade be ma no na na. So what me ya. Di me do be di. School no be kwa me tia. Nti so what fa na kwa bia, bo so so di. Oma kwa ni bi. Na me support school me choose school no simple. Na da na akwada ne wo nche person ne kasa o ma ne nkasa yi. I'm kasa ya, enso be Abraham aparent bo on ya na kwa bi mu am sha kwa. Oye mo try the exercise. Me do for utie me Ibrahima. Ohima. Wa se me a wo kan wo sha ase aye me de pa. Pa me time yen kan ya but me ni time now. Me time. Utie me. Roger me tie. Uni time aye na nke fro se nka wo nya time aye ne yen kasa. Enti an kasa yen kasa. Na me nche na do de no fe no. I'm so de pe no. E ne enye wa fe so. Me bisa wa se ma me nkasa no ma no nsi wo bibia no waka. Ye de besi wa de open ye be ya ma why. Thank you. Wada roma ye pese ya no nyina ne akwada ne maame ne akwada ne hia wa hase no. Da be na ubeye free ye mpe se ye be hia wo bre na wunya ho. Da be na ye ntwe wa wo hwa ubeye free a ebe boa na aboa ye nyina. Ana me cho me kasa me time. Eti wunti me ma. Me time ba. Eti wunti me ma. Time me wo e just Saturday. I'm the commercial. This is Saturday. Yes. Okay. Obetimi ne producer hia ye wota mama da na obenya ho na ye behwe ne ye no wahia nti na ye bisa o se da ben e na obenya ho no nyese ye de wo ba fidie so nko ana se ye betimi ya solve problem no why. Okay. Enti producer no be kasa wada roma na ya hye na ye de be kasa no why ye de be hia no why. I don't know be kasa me kan be. Oh no issue about am business me kan dey. Wonim Medofo With you. Na ye fana network na nyanti ye bre no ekọ animu. Enti na epese ye ne wo hia ye hia wo office krampo na ye betimi adi nkomo ye nka ase de wo ka na ye gidi nya sanke ye mfro why. Paramati. Yada se Brahima ene ekokotie no nte no abusua ye nkomo pi ye behwe se obeba behwe ne bente no ye bekọ abadwafo teto ne mo abeheba clinic tano so apatrapa ni site wase brasicle cell ne ho in heart ene bema waye mre obema no enhye dance se tre yade ne yade kawa no wase wo tu ni nyina ase 0243345392 0243345392 ana 0506 460208 Nature Medics Consult Nature Medics Consult rade ebubomu sana na mketere mebutu wase what the gas so mesa e de abedwa maso etu ye from kro ye from yaw enyina e de free ho e stomach ulcer no no sanso na menso plus mesha no so no eboa e mafichi kromo yaw e no haw ni nyina no etu e de free ho won sabo ni sisi so a ni nyina ne bebo ba wasi so nso fita bi ye nka pampa na sa pampa boni di akire no eno so tu ase misty heba Jeff heba pene heba ene ba bi eto no tu no no nsabeka bi 0248 778 899 and now broche for the juju magana wase no so ekoso eno ti bomode ene dial star 270 hash and now say press option 2 no na wa send we sika ya ma bonus am watch up ne kwa o receive sika so a eno so ya ma bonus ya ntu na mom ya de bi account ya nti bomode na send we sika efa zp so ns aba industry what the ns ointment abedwa my so stretch mask pimples razor bombs and sansa hudo no nyina no mesro etu ase e awake natural capsules so ye de ma ne ma me so aboa e ma na mu nsam no ekoye juna brand prostrate eboa ama na kofom ama na mu nsaya de nyina so ase atu oba ma akwada no fo oba wafa yefunu ene akwada wonya ne mfe dunu edumie no no ohia se obenum bi ba bi atu no bia no won sabeka bi 05
0245 079915 0245 079915 and also 0276 537701. Yase kwatena Europe abrochimemu na edi dwuma na yensa emma baby entra wabla ho enkyere wo work and stay in Europe. Ye pebe ma mienu pe mesro wo hwa won krata asem nyina no ebekoye di amount ama bibia so akonkan 0241 272 990 Eraba capsules and family wash abadi ama Emmanuel wasekeka wo wa wase pampa boni gyina ho meso bia wode no nso fita na se yellow bi ni nyina no yese bra na enema enkoye enfama ekoba mo mesha enso ewo ho eboa ama wa wabre wa yemre wuti yo ya na tu ase alaba kuma se ene wacha kwan wan kan new fadama won sabeka no 0244634024 and 0548666600 shut down merchandise no and also e Kennedy a compreko e Japan team no was say abribia no what na say e was Sompa say no wa bra e fiada bia no no miensa na chese t-shirt ahodo ni nyina bi wa ha wono mo che ene niam ahodo no pe bia 0278 369 492 Deepa Gasto and Menso Plus what the Abamade de TD wa wona mu yoya wonu mu ato no Deepa eba mesha and a year edema was Samsung Gasto mesha no e to year from Crow Osa se Menso Plus mesha e mefichi kromo ha no nyina no e Canada ato for Mr. Heba Jeff Heba and miamia hodo no e wo ho 0248 778 899 ni what scientific natural where ni what scientific clinic and diagnostic services ni what Mr. Dr. Nimo wase wa wode na say anasa wo be ma na hwehwan no bra no ka niam ensi ani emfama yade bia wo to ase scan service awodo nyina wo ye bi e free dwada ko pem memenda wo ye adwuma eno ntine bra kuma se atonso mo na ko junction woni adansura bank ni di hwe ni mu 0244 087687 so and integrity keeper school was so bad that nsem nyina no fa bedan wonom admission no e kwaso nte no meso dwumedi edi ni school mu bia ma ne ye anika no ebi e wo ho ene ma koye integrity keeper school na cha kwa no wasu ye bo no for besnet frat no IPT junction na se kwa no so na se Brema UGC opposite occurs 0553 408 898 na when so aye express group for was up so kwa broche kwa di dwuma obeso kwa broche kwa sua dia fa ho sem nyina no ebeda no bibia be koye e de amount 0249 000 448 Nema eno Diamond Diagnostic Center Limited and also was a Dr. Marina and Dr. Joshua was a by no swaya na emiente no kidney brabo and no prostate ulcer and no spinal cord once and something in ano fabedine 1 fibroid near one so no where ye ho eduma 0267 018 289 and 0243 176 119 traders charcoal powder was a bra a crow yeah wo yam no more be kum crow no am a fini toxic ahodo nyina no poison ahodo nyina na to no e de aba me so mo ambo no mo afom no munya bi enom stores ahodo nyina bi wo ho 0243 943413 ma Mary brand kwa besa atena asem we say so biemu nte no yanchia enipa ba ko mienu bi ne yensole nko ya etiefu nyina titru Facebook fo etia mu nyina ade enka nyina eme odi o mami yanko se be shia no ko nim me komanim Mrs. Achapo se me komanim nte no me komanim ana me de happy birthday kwa ma Eva nana amakwanedu Eva nana amakwanedu ene eye wawoda Atlanta Georgia USA ena wo we free wo ma me no papa Mr. and Mrs. Oliver Edan enchen ena bomo so Martin kwanyakopon koso enhra na omma wo enkwatente ahoden ne apomden wo mu na sanso na Stanley Sanapoku ono ewo Shiloh Worldwide Ministry Swami Kumasi away
every minister IBJ chief executive producer Edema Sompa Nkomo Jumedi Osoma happy birthday Nyakopon adom ne nwosra enoso former minister ye ko yanchia ye raya friend of Francis Anai or ye supervisor ewo X5 restaurant ebra ene ye wawoda Nyakopon ko so enhira oma wadom no so ma sika bebre na wawade enso se ama ye do papa ye minister ye ko I have read here, me mami. Prophetess Mrs. Florence Ampofu. Okay. On name papa Mr. George Ampofu. Okay. And Divine Crusade International Temple for Pechi #1. Yo. Mechia me mami. Mami efia safwa. Mami adepa wo krono nyankopon hia.